Kandinga. Ayana. Wala. Hey, Buampo. Sha. Wo be be tamununkum. Buampo. Chauti wo be be tamununkum. Oh, na me ya wada mo bi nim tamununkum sisire me. Sha. Koda, anya cha wo koi, wo cha ma fi amatia me bio. Me bua. Sha. Wo Buampo, be be tamununkum. Oya. Oh. Anya fa ba wacho. We do ba wacho. Be che fa ba wacho. Buampo fa ba wacho. Buampo fa ba wacho. Ya wada na woni me be si akan no. Ya be. Whoa. Adena me ya. Ya wo achukwa no ma. Ana wo ukura upia mti wa hina na. Obre mbo. Na ti sasa me ho yi ati mi ntachi opia. Sa. Ko enye cheche fi ache. Anu anu. Ya aka. Aka do mpe. Ya me ya tema yo. Ya wala. Ya tema ya. Ya wala. Ati ba mi no mo re ni a chire me wo go yo. Ere. Ya me nana. Ya me tire me jai. Oh. O beba baba. Ona wo gro na wini mo. Anya gro bo ni wo beba. Ona wo go na wini. Mami na dia sembiu. O ti abo. Dia ni nisui. Sa wanu ma cheme na makumo wanu mbalo bema. Ho mo se. Me nya me nana. Ni le yele. Wanu ma ti akwada ni wo no me na makunu. Eje ya mo ti aduale kura ya membili. Ani ya chire me kombia. Wo di tuo na kura so bu aba ne kunu. Ya o je ntan so o mo ka se wona kunu. Ide mi limpo. Mi bu kai kura. Afa tu akwada wadi wu ya. Menana. Menana meme mi elupe. Nana no ma da uru mamuanya. Adu fe se ya maria. Me kunu sasa. Na se o msu ya beifo ana. Wanu ma je me beifo me dem beye na ku menana no. Wo ya beifo. Ma me chai. Me nyi ni Buampo. Woni ni yiri nya do an muntimi nya en kasa. Ma me. Atoda bia na kasa ya na twitwitwu om do. Nya do antimi nya sa Buampo antimi nya sa. Wo ya beifo sese. Oh, osi abuwa. Ma ba si wa chemu ebida. Kunyi ma ba si wa chemu ebida. Azabra jijina mi abarura wo kumi. Inya baby akumi du ya bitia. Kuma kwa ko bobi. Ma ka ba nu edu na wu. Ati mi ni baby akumi du ya bi atie. Kwa ye bu da na bi wo. Aticho ja jishire ba ye da wu. Mami, me pacho enye nuru sa. Me dia me nyin ni se nyaano ana se kan se. Ayi betumi akasa a kirew. Na mom no se wo sisa na Buampo ene nyaano aka. Akom ni nkiremu. Mi anka se babo apro mu. Na mabusa wo mu ye. Se yentwa to so da twa to wo mu so se nso so ampa se wo mu ba wuo no ene de ekoso wo mu de hyew se wo ye bayifo a. Ene memo ma kire bayi na se. Yo nko bi ta wo mo we. Me ko so wo mu se se nya so wo mu se wo bayifo. Yo no ma na aka. Anya wo na wo ka so wo mu so wo bayifo. No ma na aka. Ti ba mi mu so wo mu. Ami mu so wo mu. Na ba bia wo mu so ye bayifo no. Ebia na me bu so no mu nka sa. Ti so aka sa. Ma mo ma kire bayi na se. Ti bi bo ni mo ai. Mate. People ni mo su bi. Ya no ajeri abi jimpo wacham. Me du wachim ba fo wa lai. Da fe ya dai. Mami. Utu echa fo wa cha wona. Kokko na wo ye. Oba ka cha ni fo wa ye nta. Nti na me ba chire wo awale. Je ni awo je ba ba bo. Mami. Ba ko baba. Eye me so mami people ni na anya be for why. Mate. People ni. Nana. Apia. You will see about more someone. So I am more someone. Nana. Oh, Nana. Okay,
am feeling so. Me ana me flow ma bre. Edi me ho anyi. Na se bo ma de yo kakra. Oh. Na o ma me wo fie di. Mama asem na abeke. Ono papa come papa bo ampon ho. Epia. Ko ba bo ampon so na se me yasem. Akura kama se no so wo free nesa. Oh. Isina no se me so me ko o. Abure ho ntimi antena se ante. Sasa me trama me ka se me so ma me tikura be ye me ya. Ese wona na me so akra bia ne mani nyina ye me ya. Ti me bre ho ana me de betena me fie. Oh, kane ni so a akuku ekura betimi aye man so me ntimi nsu. Yede ne kwahye fom. Obeda didi amana ye akua. Awrewo. Emi abe ma de. Se aka me ne bana hene pe. Bwampo wahia nkwanhia. Ai. Eba. Ene be boa me na menya aduane wai. Na kuku no we. Woko so ansana. Afia nsu na eba. Kwa ba bio. Mejo so pa. Fa, so akoma wosoro. Ba koma wosoro Befi Mr. Pa. Ene onua boampon kasa. Ene boampon kasa pa. Na se de wasia ma ne homene so. E de tia se mi predia sa me ma me no. Nana. Me ne nye ho kra. Ade ti o se boampon wo yesa. Eti Mr. Befi. Ene boampon kasa. Na sadia na ode ye onana no wonyai. Na se bi predia sa empanyo kasa bebo bi se massive amfani so bobo me na so a me so me mfani se me su massive na to atwene No fa. Se bi se massive amfani so de koto be yan kwa ma me a me so me mfani se ba mbom gregregre o massive anim se ba ye kan sei boampon amfani se bi predia sa wana no to de oboye ni de be mana no mo ko so abone ba yi abu na nim ti a me mfani se me so me ma boampon se mo fa ase no mo ye so koduma No fa. Nyem se bompo de enko ntisa. na be ye de no tisa No fa hon na medwene ho amenti ase no. e wo so ti ase Ofa. e wo so ti ase so ye ne mo ho Ofa, we de wadawo ma. De woke men kase sebe no ofa ye twantoro. Ye woka no magia tum na mesew. Ejire mo apa ache mo me nua. Na mo okoma mrafo. Nya me ni nua be kasa. Entwe se bompo no na nanim ponte na kwansini sebe o mo se abofra yo wuye yamom abofra ewu awie na afede o ne yasesa wo me na so de enye nyansanim ofa wada wo ma mesrew why me ne be kasa e dey se una bompo din sa me okura adwiri me ofa na wo se be producer wo just abro na be yese no wo hwe se de na tifi adunti na wo bu ni be fo na me na de esi de na bompo timi ye na nanim ponti mi ko bo ne be yi ono na ofa me dwene ho a me ntiase se wo ti ase no anyu no me ntiase kura ba wo ti ase no anyu no me na be kum nipa nka wo sakura nka ma me wo to ne na so ansa wo nko wo ama ran fi se be fo anu mo da o tru kun kwa na brem timpanyi fo di so be se be producer ketua bia nsa na ma be fo awi akram no ketua bia nsa na ma be fo awi akram no enti se be producer wona na no so e be fo a e ka so no wi wo se be kan yesi ma nyina dru sei e ko ku me me sanse be fo da no yanda on fa so so enti so wanti me ankume wanti me ku a na se bi oba we no oba me ku na Dabi na kura de me na de on tesa ndi ofa mesero me gina ne ma apa achew ma koma mrafo me ana me nua no me ni be kasa entwa yie se be bompo timi bo me na be yie de entwa yie adawuma mesero di se obufu mesero why mati be fi mati ene ne kasa pa miss ene ehia me o ene kasa na mani hu se bi producer aha mo te ana dada nso te eti panyini wu akwada wu eti se akwada wu a
And don't just say producer on another kuno. Nabita, and Chay. Some Jimmy Samban. And Chay offer. Why? Chay. Medasi, so I asked you, me pigeon of a minas. I didn't Cassa. Says that next was what, and your papa will be saying. A big crank cedar, a big CBU. Why? So, down for Lydia, mammy. I bought them of a pure heart. And this is a credit. Pampo, I said we some women I would decide. Oh, Pampo, now only a penny. Mimi no me din komo susu wujrewa. Na da wano. E din ko mama. Aye krom hanu mo bia esi nana ye beifo. Nkomo no be di me catch us bu amamfa mane. Befi na bi. Be man so mo wanu yedu. Adey. Befi. Asema wo kai me ni hwe. Pampo, uni mo hwe. Me ni o bia susu asem wi ho. Pampo me ni o. Epo na ma ko da mitino me ka asem nkyere. Pampo, tu chire mo nkoma me no be di ye no. Uni san komo ni njire obia. Befi ne na me wa bi sa. Kaka wadwini. Kaka utirim. Befi me di nkuruma me di ko me yere fantana ma no. Na bi tun so me nam so me nam fom. Asma ka ni nya pani ni mu bibia. Ni opie ni hunkomo. Bema nyesa. O yesa. Uni asemeti asem bia. Me ntimi nka nkyerɛ. Se me ka asem jo na ntimi nka wanu ntumu dia. Asma me ka kyerɛ wo. Nana, enkomo a oni me di ye. Ina me no gosusu. Na na hu se ayesa obeka se me ina man bo amane. Befi. Na me se me nka ohwibia nkyerɛ obia. Bi no obia ni hunkomo. Na ke bede no wagye edi. Na eden na ateni okromu ateni obia se na ye befe na befe. Eden na ateni eni minim so di obeka se me nka bia na meka. Ma me suri sapani sama me nua no obedwam. Se me nka se me nkyerɛ obia. Eno kasa na wo keka nsɛm hu ne ayi yɛti wo akwa yɛ nana ennume yɛ krabɔhwɛ abrabɔ wo bɛyɛ ma nana bɛka no me nsɛm agumi no mie no so enti be fu nyimi menyi no me na menyi ni sɛ kaka utim ensɛm bibriba woni mi aka nyina no suma yimusɛm emu de no madan na di me ba yɛ won kasa yɛ mu ne de wo ka kyerɛ me no ɛna me gya zo na ka kyerɛ amanfo ɛnde ne bufu isa se ma me no ade ɔyɛ no ɛna me ka na so na yewu na me ka kyerɛ me kwa me yire kwa me bon de runten se bia nana kwa me susu bia we be foda ade se de magimi akoma gini sa kofefo wasum ɛwɔ dem ho ɛna wakeka kyerɛ no no so de na no no ka kyerɛ amanfo onua me se asɛm na wo ka me ni hu bia me ke bia kyerɛ bia ɔno na kobi ne kokutire ɛna so na dae bampo e ba yɛ no hu asɛm yɛ ntimi nkasa yɛ na wo yɛ bɛifo ana so yɛ bɛifo ntim kawano tum ne nhwɛ de nana no ɔmo bɛyɛ nsɛm ɛkɔso nyinaa no hwɛ yie ubie wano bia nana yɛ bɛifo asɛm ba woni tu bibio kwampo yɛ maami wu yɛ sɛ nyɛ nana kam no mienu nke nti ase sɛmpo yɛ bɛifo kora nyɛ saa kwan woni sɛ yɛde ne fa so ɛsrɛ wo yɛ panimu na bɛfiti sɛ wokɔ no biti bia bi no si bɛifo no nyɛ bɛifo a dis na ojima ho dis no so ojima ho nyɛ bɛifo no bi si bɛifo a dis no so ojima ho me de na me si na ɔwɔ ani nan ɛna me ka kyerɛ wo sɛ nimfie no kɔ n'anim nana timi ba me ho didi otimi sa kɔ fa ho ka kyerɛ wo fa sɛ ɛkɔm di no oyi ɛyɛ oyi boni ayɛ bɛifo bia odidi a ɔmen bɛifo ɛne nsina ma wɔhwɛ kwa no si esukom sa de no bɛyɛ ne bia no bɛfi de ogini pɛdi o deɛ me kan ne tie mate onua sɛ mpo ɔyɛ bɛifo a ɛyɛ abotere ɛne nkakra kasa dɛ ɛna ɔne ne bɛkasa woyɛ ne kaka yi a ntwa yi medeɛ mene wo kana wo nti a menka bi wo metie ne mu mada nana aduru bɛtire fia no bɛfi sɛ mesi yɛyi ne mpire no ada aduru bɛtire na wɔ fia no bra me bire pa na aduru bɛtire nana na ɔsɛ ɛmia mena ma boampɔ ɛbrɛ bɛfi sɛ mesi yɛka ne mpire no nana wobɛbɔ wo nana de wɔyɛ ma brabo yi wɔyɛ ma brabo yi mesrɛ kwan deɛ bɔ mpɔn bɛka ne sɛ ɔno deɛ ɔnka hwee na nana ne ne yɛ na ɔsɔre a mɛyɛ sei ɛno na ebi a obi ate akɔbɔ ɔfama ne na ɔno mu deɛ empie mfi na no ma ɛmu de bɛyi ɛnam sɛ bɔ mpɔn hwɛ bibi yie na yɛkeka ma funu ne yɛkeka ma dampae wo nana no sɛbi wo so na ne te na wɔfa te sɛ wobɔ wo nana bɛyi a ada wɔtɔ ne so ɔnka bi da nti efiri nti wɔnhwɛ yi ne nkɔmmɔdie mu sɛ nso ne yire no so na akɔbɔ obi amanneɛ
say na ye be ifo ne ba ko no bi so ko boy of amani o minim nti onfa ne nansi from se be ma ene se me di ko ya mani na kasa me kura de obeda timi akobo wo na na obi nim na si den na me wo fate se wo bom me na be yi ha de bibi nko ye o bebi eno na me dwene ho amenti ase no ensem no e bi banani enyan wo dwene ho ne nti ase ne hunu mu no unhu ne yie oh kwansini asem no we ko na we yaba we ko isiade me nana asa enema bi hye den sisi su yie asem hu ma tibi wa sisi ade na wo ya me die me ne bompo na kasa se mesre no sempo ne ne yie bi ene kasa bi na wo kasa twitwire bi na wo ka kire nana ena akɔwie sa wonyai na ɔfa ne nansi fam se bema ene na mane na kasa bebe mo no so adia to oh so nim se bompo de bibie no ameka obetwuma no awofam ti ni na kasa wagia to dia eche sa asempa ja ametwini ho amenti ase why pemu de ese pemu tena fi ma enkolare na nka ibu na nka fo aka ho bi aka ho ti se wo ne na kasa na wagia to se saa de ne ensi ne bi ensi nso a ene mo ni nko no twini ho ya busu ya wudwini ho a wonti ase ensem a ehunu nko a wo ho a na asem bia ba na ye wadwini mu kesene ne wonti ase ti ase se fi o se hwan ne yes adi wo you esansa abro o penke kanke bi enso me hu se wotwa ntro se wotwa na waboniti aka se mato nipa so no de ene nyini so de obi a nyini se de nyini siti me na oyewe na ne wena no wan hwe ne yi a odi oni kobu se de omoke so na onte sa me die mami na menti me mukaka mabre wai sa mabre na ekomunya ne o de ekomunya de ne ka ene na se ga se yankotini emu a o se bia o bia wani nkumu me de wana na metwe se kwa bade ya se idru wi ase na betina na mikai se bema enkan ho na me wi pa so kai sa bana oti ase idru wi ase ya not me chen awa pate ase en mi hwe mi fa mi hu mi be hwe mi kuma mi hwe mi mami hu no be chi mi hu e be de na me ni etimi age ni sa na susu ti se odwina akosi minim se na mama mo mbehye ya me nti to ali nhwe no to abakan de bie no no dina abakan edi agro hwe bra e bre kwansa na dua betinye beto a wodi mu na oba be wu be ma dia to ne obi ni yeye na be na wu ya sei ha nga odwina ho a o kese odwina ho a wonte ase nanso no yemfa nana mo futu ndi chele misra ikusu akuna abono yeri da so woni biu una obedi cheme mira mi se na mi chore ni to da na me raho so ina ni amana bake dia mati ne so banu die menya ba me dile se me do ne se biu won se anemu na be me wedi atimi sunu bema abaya tomurisi koko se ni mame wedi Dari, kana na oyiron ka den. Na ban ka ci da bakiye akwai da ruwa. Na wuce dia, wuce. Ha? Aka je, ba mi mu wuce da na no yi da ke da mu. Dan shafa na go ko da ba.
Oh, so by the ground, what look at our king, and you that issue. I'm on Quader. One Quader. I don't be semi 7 million. Ah, oh, where you could have two. I know you are. Now come and made oh, two. Also, what you are thinking, like here. Who that teacher? Huh? That ah, I do actually. Oh. Oh, yeah, one Quader. Now I'm trying to go for that. Oh, I do have it. Yes, sir. Bama dear, oh, Beverly one. Oh, by ya, crocodile, Irana, or her action in the Alcosa. Let you talk. And tap it, half of a damn town. What are you? What you watch our baby cone, now that it's you to do so. And also, I do a better. Uncle Anna, ah. And to say the Manuku to American. Mon for your foot to a palm, mon for the senior Shadi. Of course, he said, be man, I'm chroma saying, Sure, I buy you any who said the signal. Be man, when you have some kitty cry, when you be man, who has some kitty cry. Be man, when you have some, as so. Be man, crap away in a chi, and will we. Nasa been prejudice. Diamond na boy. Na diada. Diamond na boy no team. Na diada. Me kana me catch him say. Be man ya ne hu nia asem kura no. Enene ba mo wodi ne koi. Na wo a. Wo kro no say tutu. Wo ye kronfo sei. Na wo so ye dwamanfo ba sei. Boni ahye mo ma. Mo dia mo wo ba dai. Etimisramu Monfa be mawei anya futuo na munya mu nsem hunu ne mbo enkwasa se mo de nyina o papa kasa ho won so kan enya me no mienu na ti ase o ne ho mienu won so kan papa me ba utu yefo na o kan yani me tu ofo kamanim me kan nyina afra me de frafra obi awu ni wuo na bema na ade bema no obi tan na asesen ana obi so mpe bema asen nimre na aso na okọ ye de adwemboni na ewu asan ka papa wawu dada say ye nananom hwe ne na owa adwemboni na omoje ne nkwan ka papa wonti ase enya wo de nka wu ya kura che enya me se sama na nkam no kasa yi sana me nka wo so wonti ase na oni ma bedi nkomo papa obi na ewu ni wuo na ho kasa na o de nanam ena wo ya kronfo wo ya adwaman papa no so kasa eka futuo no ho adwaman de so omwa wati omo ho na bo mempesa ade Honey, was a crowfo. On self de mo mo de jeje mo ho. Ade a me mi eja. Na se mi tubufo na mo ntimu ntia. Akokwa be de wo se kro na ne mafuto na bia no. Eti de mi ne mo tia me yi. E ya futo na bi nsa mo sisa. Mo nyina be mawuo no so. Papa, awu ayi akwa de sai. Kwapia. Akwa ayi okwi abode ma dua buboni o se bibi be sachira obi adwen a ankasa akwa ne wuo na ye wuo bi ya eni na ewuo bi a oguso ye na ofa so wuyi anti se ope wuo bi de aboni pa hu se onja ne suman bi a enye be ma yare ye se o ye den a odi wuyi be ma yare ye wuyi ai no ayale ko kasa se den ne kunu se den obi ni na se wuo no wo sam papa se wo tu yefo na wo tu yefo na enye se oboye hu se oboye hu na na obi ya akrapa na wawu na obi ya na se ye empanyi si ye hwe obi hu atwa ne de amia yekuru de ato moba no moba be ma no menana no ana me si ya no no kura ne hu ni asem afuto ni onya asem ni o be ma hu ni asem ye kase ka be ma hu asem pa enye okuru de mba akwa wonya bi nka na wo na no kura na ayi wadom Some tintin free ball crony. Obi nku nto ntwere. Okra me o papa. Senko bi dia dia tension okra mpo. Aku da. Ana na ma bo ba krokra wa tihwe ene hwe abofra iwo so. Na fa sesa maka bone. Papa on kan bone. Ne mo wafutu bomb me nanu ni o. Wafutu obi a ese eye. Ada na se wutu obi fo a, wutu ntimi ntu obi fo abra on kan nanim. Ena na se. Oh, we say na se me ba mu a. Mun hwe mu hu ye na obi ankoku mu. Ena o ye kronfo na aye adwa. Abiri mi kurokura.